Wo a wotie Nhyira FM biara no a wotie me show no, sɛ wonni Ghana flag a, kɔpɛ bi. Obiara a wotie me show yi, yɛ wei ma me. Sɛ wo so dɔ me nti na wotie a, ɛnnɛ tɔ Ghana flag. Tɔ Ghana flag na fa bɔ baabi a ɛwɔ sɛ ɔbɔ. Ma wo mma no hu the way a Ghana si teɛ. Ma deɛ ɛwɔ hɔ no Ghana ne ndɔɔso. Nti wo ba ne sua ne nyina da bi ohu red, gold, green no ɛne black, the Lord's Star of Africa no. Sɛ wopɛ m'asɛm a na wotie mi a, ɛnɛ yi a wogyina baabi a wogyina sɛ wonya Ghana flag atɔ, tɔ mmienu, tɔ mmiɛnsa, tɔ bi kyɛ obi, tɔ Ghana flag adeɛ bi. Mesrɛ wo, wɔn a wɔn yɛ no nso ne yɛn ma wɔn kura sika ɛno kura bɛboa ma wɔn anya sika mɔ. Wote aseɛ? Na wɔn nyɛ Ghana flag ne mɔ. Mɛntɔ USA deɛ no, tɔ Ghana flag. Woyɛ Ghana ni, ɛmo ani ngye sɛ me bra wɔ UK, me bra wɔ USA. Daabi, tɔ Ghana flag ne kyerɛ sɛ ɔyɛ Ghana ni. Nti wo a wotie me bia a wo sɛ wopɛ ma asɛm no, yɛ wei ma me. Na wowie nso a, deɛ mɛyɛ ne sɛ wobɛtwa photo no ɔho anaa video na wasɛnde ama yɛn. Yɛbɛhyɛ wɔ yɛn Nhyira FM yɛ page no. Kyerɛ sɛ woyɛ Ghana ni. Ɛno na yɛpɛ sɛ kyerɛ sɛ woyɛ Ghana ni. Nti adeɛ bi a bɛhyɛ ɛyɛ Ghana no, wotwa ho photo sɛ wo ne w'abusuafoɔ flag na abɛyɛ a, yɛde number bi bɛto dwa na wasɛnde ama yɛn. Yɛbɛma obiara ahu sɛ woyɛ Ghana ni. Nti ɛnkyɛ kyerɛ sɛ woyɛ Ghana ni no, ɛbɛba so koraa. Nhyira FM.